so ahyena nemonyam nemonyamfo na asenka ne den da amen enne anopai awurade nyankopɔn ede asem bi ahye yanum na enne yasemu a ede ba no yati din se honhom fam Atadeɛ bɛ na hyewo a wodi kopie Kristo anim asema yɛbɛka no no esaya question yes honhom fam Atadeɛ bɛn na ɛhyew me dɔfo a wutie ne ya Kristo ba wodi kopie nanim dienti a anopai epese yedi sa nkomo yi ne se Onyankopɔn oyɛ honhom enti sɛ wopɛsɛ wodi machi na wone ne nante a ɛsɛ sɛ onso woyɛ honhom ni na daakye biara no waka kyerɛ yɛn sɛ ɔba bɛfa nipa a ɔmode tene ne abrabɔ ɛbɔ ɔmo bra ɛde ɔmo akɔ ne nkyɛn nti hɔ no nso yɛmfa atade biara ne kɔ hɔ gyeme so amen amen ɔn sɛ wohwɛ honam fam mu a nipa bi a wobɛhyia no biara na wɔhyɛ atadeɛ ana bɛboa bɔdam ni kora hyɛ atadeɛ bɔdam ni wobɛhyia no na atade hyɛ no ebi hyɛ no soro a ne bi hyɛ no fam praise God amen nti san sɛ honam mu kora no yɛhyɛ atadeɛ ɛde kata yɛ ho nti no ɛma yɛ ho na hɔ saa na honhom no nso ɛteɛ yɛwɔ kra nipadua ɛne honhom nipadua nti honhom nipadua no ɛne yɛde kopie Nyankopɔn nim ɔno nso wɔ n'atadeɛ a wɔhyɛ nti adɔpai ne dɔfo a wotie mu Adehyeɛ FM 99.1 ibisa wo sɛ honhom fam Atadeɛ bɛn na ɛhyɛ wo a wode kopie yɛfoɔ no anim ebinom Atadeɛ a ɛhyɛ wɔ honhom no ɛnyɛ papa gyeme so amen amen nti yɛbɛka ho asɛm ɛberɛ a Onyankopɔn ɛbuo nipa no ɔma nipa hyɛdeɛ Genesis chapter 2 verse number 17 mesɛ masɛm mato din sɛ otiefo a wotie ma nɔpai dodo a ɛhwɛ mu wɔ media no soɔ ebisa wo sɛ honhom fam Atadeɛ bɛ na hyɛw ya wode kopie Nyankopɔn nim sɛ watadeɛ a hyɛw no ɛnyɛ papa a asɛmpa kɔ so ma ho kwae na Kristo tumi no ɛmmerɛ wabra bom na Yesu mogyaa no ɛntɔw ɛnya atadebɔ ne bia mfiri ho nhyɛnka Yesu din daa amen kenka me nkɔ Genesis chapter 2 verse number 17 wate sɛ na papa ne bɔne ho nimdeɛ dua no deɛ ɛberɛ a Onyankopɔn bɔɔ wiase ne ɔbɔɔ nipa yie no ɔde nipa ɛkɔtena Eden tirim ana ɔde ahyɛdeɛ bi ɛma nipa na yɛ very simple law nti ahyɛdeɛ a ɔde ma nipa no sɛ etuom anua nyinaa na ba no wotumi ti bidi na papa ne bɔne ho nimdeɛ dua no mamo mpam nsanka yɛnkɔ na papa ne bɔne ho nimdeɛ dua no deɛ na papa ne bɔne ho nimdeɛ dua a yɛsi edintom haideɛ eni ɛfiri sɛ ɛda bɛdi bie no praise God amen nti Onyankopɔn hunu sɛ Satan abɛhyɛ dua no dua no Satan bɛhyɛ yes sɛ ɔko sii soro no a Nyankopɔn pam bɔnsam ne nabɔfoɔ no Satan yɛ n'adwene sɛ asase so ɔbɛ gangali a sɛ soro na nya ne deɛ asase wɔ so deɛ ne deɛ nti asomdwie a nipa wɔ no ɔbɛsɛe no nti na Nyankopɔn mpɛ sɛ nipa bɛhunu nneɛma pii ma kɔ akyiri ana ɔde mmara wɔ ma nipa sɛ tuma nnua ba no wodi bi na papa no bɔne ndua bi ande ɛnyɛ deɛ bɛ eni kɔ ɛfiri sɛ ɛda bɛdi bie no ɛda wobɛte bia di sɛ pa wo na bɛwuo ɛwuo na bɛwuo wade mfa nipa bɔne nkyɛw amen nti ɛberɛ a Onyankopɔn ɛde kasa wei akyire onipa ɛne ne yere no ɛhɔ a na Onyankopɔn firi wɔn nkyɛn na ɔkɔe yɛhwɛ sɛ ɛtumi baa so a Genesis chapter 3 verse number 6 kase bi wɔ ma me Genesis chapter 3 verse number 6 yɛnkɔ na ɔbaa no hunu sɛ dua no yɛ sɛ wɔdie nti ɛberɛ a Onyankopɔn de ahyɛdeɛ wei ma onipa pɛ ɔbaa no bɛka no pɛ ana onipa ɛde asɛ wei kyerɛ ɔbaa no
didako ana obonofoɔ no ɛdada ɔbaa ana ɔkɛkyɛ sɛ dua no mudi amu mani bɛbua hunu papa ne bɔne ayɛ sɛ nyankopɔn nti ɔbaa no hunu sɛ dua no yɛ sɛ wɔdie dua no ɛyɛ sɛ wɔdie na yɛ ni wafɛ na ɛyɛ ni wafɛ na dua no akɔnɔ ɛbɛte ani nti wɔte naba no bi di nti ɔbaa no di ka te aduaba no bi di ɔde bi ma ne kuro ɔka ne ho no hallelujah amen yɛ ne binom sɛ ɛyɛ dwamammɔ na mu kɔbɔ ɛnyɛ nokorɛ da masa wonim baaboro mu asua baaboro yie ɛyɛ aduaba kae te sɛ mango anaasɛ apere bi gyeme so amen sɛ yɛ dwamammɔ a ɛnka bɔhyɛ a ɔde hyɛ onipa no yere sɛ monwo na monɔ no kwa bɛɛ na nka bɛfa so ɛbɛbam nti sɛ wonim baaboro mu a ɛmfa pɛ nkyerɛkyerɛ baaboro mu na woanya nome amen wɔse na dua no akɔnɔ nti dua no akɔnɔ ɛbɛte ani nti wɔte naba no bi di nti ɔbaa no tie naba no bi di na ɔdi ɛna ɔdiiɛ ɔde bi ma ne kuro ɔka ne ho no so di ɔde bi ma ne barima ɔka no na ɔdiiɛ ɔno so di ɛna ɔso diiɛ ɔbaa no ani biebie nti na ɔmbaa no afei ɔmani abuebue na wɔhunu sɛ wɔde dadagya ɛna ɔhunu sɛ ɔyɛ dɛ wɔde dadagya hallelujah amen spiritually no na onyankopɔn akata ɔmo ho asie nyankopɔn honhom no wɔde ataadeɛ bi a ɛhɔ teɛ ɛna ɛhyɛ onipa ɛne ne yere nti ɛnai no ɛmmoa ebi da so hyɛ wo ɔnso aboa ɛtumi ne ne yɔnko aboa da nipa ɛsɛ ɔmfa no bibia yɛ yi spiritually saa ne nyankopɔn yɛ nipa nti home ataadeɛ a na ɛhyɛ onipa ɛne ne yere no ɛno na ɛdi agyinamu no nyankopɔn tumi hɛ so bɛ nipa nkyɛn gyeme so amen mesɛ womfam ataadeɛ bɛre hyɛ wo a medɔfo wotiam anɔpai ebi hyɛw atade tenene no ebi hyɛw enti adam ane ne yere ɛto awurade apam pɛ ana spiritual garment a ɛho a onyankopɔn ɛhɛ so tumi ne nipa bɛdi nkɔmmɔ no ɛfiri wɔ mabrabom kankɔ yɛnkɔ Genesis chapter 3 verse number 7 wàtí ọ̀sán. wọ́n wọ́n bá lóní biebie. nti wọ́n bá lóní biebie. òhun sọ ọ̀dì dadajà. ẹni òhun sẹ ọ̀dì dadajà. ọ̀pẹ̀ mpọ́n bọ́dùn máa hàn yọ kẹtẹ ní mu báyìí. nti ẹ̀bùrọ̀ mi yìí sẹ ọmọ di dadajà pa. ọ̀pẹ̀ mpọ́n bọ́dùn máa ahai. ẹni ọmọ ankasa pimpam bọ́dùn máa yẹ dẹ. ahai. hallelujah. amen. nti ọmọ ní bíyẹn ní ti na mẹ́ ẹ̀mí hun sẹ ọmọ dadajà. nti bọ́ọ̀ni nti saa spiritual garment ẹ̀họ́ a Onyankopɔn ne kata nipa ho. yóò mú tìmí ní Nyankopɔn di nkɔmɔ àwọn ọmọ asetena yẹ ɛyɛ kama no bɔnni nti ewu fi wɔn ho. awurɔ. yàrá ní adɔfo no ebisa na ɔpa nsa hóun fam ataadeɛ bɛ na ɛhyɛ wɔ yàrá kó pere Nyankopɔn nim. sɛ obi ɛhyɛ emunam fam ataadeɛ a wɔde nante sɛ ɛbɛyɛ a ne ho nna soɔ anamɛboa. yes. sɛ honhom no nso deɛ wɔ ataadeɛ a yɛhyɛ na o deɛ sɛ ne teɛ. ebi hyɛw. na sɛ honam deɛ na ɛda so hyɛ wɔ nhyɛnka yesu de daa. amen. to aso bere ɔsɛ. Genesis chapter 3 verse number 8. wɔtɔ sɛ. na wɔte a wɔde Nyankopɔn ka wɔ sɛ wɔnam hɔ anwummerɛ mfiri mu no. nti abere a wɔfiri spiritual mu no wɔn firi honhom te bia mu no na wɔn ba yɛ honam no afɔyi ne wɔn ntumi mɛ Nyankopɔn. yes. bɔnni ntia nhyɛnka yesu de daa. amen. nti wɔn tiri Nyankopɔn ka anwummerɛ mfiri mu. yes. ɛwɔ edi ntiɛ mu kɔ. na onipa de ne yere ko hinta firi awurade Nyankopɔn nti onipa ɛne ne yere ɛkɔ hinta firi awurade Nyankopɔn mu. ɛkɔ twom hɔ nnuam. bɔnni nyɛ o. bɔne nyɛ. bɔnni nyɛ. di brother sɛ yɛ tumu sɛ bɔnni nyɛ tumu firi bɔnni ho a ti asɛmpa ne fɔ sɛ kira wadeɛ o. ti asɛmpa no ne fɔ sɛ kira wadeɛ jɛmɛ sɔ amen. amen. eti abira ɔbɔnfoɔ no ɛbɛsɔ ɔbaa no ɛne ne kunu ɛhɛ yɛ a ɔmo nyɛ ɔmo kwaa no spiritual garment no a ɛhyɛ ɔmo ma Onyankopɔn etimi ne ɔmo di nkɔmɔ so ɔte aseɛ ɔmo tiri bɛ Nyankopɔn bisa Nyankopɔn deɛ ɔmo pɛ bia na ɔmo te hɔ asodwe mu no bɔnni ti saa spiritual garment no efiri kɔɛ to ɔmo bɛyɛ honam nti ɔmo bɛyɛ honam no na Onyankopɔn mpɛ sɛ nipa ɛbɛnante adagyam. nti otuanomo bi ɛrema nipa. Genesis chapter 3 verse number 21 yɛnkɔ. Genesis chapter 3 verse number 21. wɔtɔ sɛ. na Awurade Nyankopɔn yɛ nwoma ntaadeɛ ma onipa ne ne yere ne kyɛn ho. before sɛ Onyankopɔn ɛbɛfiri Adam ɛne ne yere nkyɛn akorɔ no wɔnyɛ ɔmo nsapae nti ɔno ankasa firi nipa mu
ɛwɔ yɛ abronoma Atadeɛ. ɛma onipa ne na yere de hyɛ wɔn. de ma onipa ɛne na yere ɛna wɔde hyɛ wɔn. Amen. Nyankopɔn hunu sɛ ɛni kwan so onipa da sɛ ne nante abagyam. medɔfo a wotie me a woyɛ ɔbaa ɛdeɛ Honhom na wobɛwura mu a wankasa tumi bɔ ho adagya na pietɔ gua na ade no mabɔnten ebisa kwasi anɔpae na ne bɔne baabi bɔne nkyɛw apɛnti a wotie me wɔbɛ na wobɔ mu a wotumi wurɔ wo ni kakɔ fam na bɔ sa hwɛ so nyina gu abɔnten wa adɔfonom mesi Honhom mu no yɛwɔ atadeɛ bi a ɛhyɛ nipa anim a yɛde kɔpɛ Nyankopɔn no mu wogye sɛ na ɛteɛ spiritual garment no ebi hyɛ wo na sɛ bi nhyɛ wo nso a mepatwɛ bebree ɛberɛ me pirikyi yi brɛkiri som na wɔnhyɛ nkuruma atadeɛ no bi amen ɛti ɛberɛ a onipa Nyankopɔn de spiritual garment hyɛ no a ɔne ne yere fomyɛ no Honhom no nyame saa atadeɛ no firi wɔn mo nkyɛn kɔe nti wɔn bɛyɛ honam nti ɛberɛ a Nyankopɔn ɛfiri nipa nkyɛn kɔe yɛ pɛ Adam ɛne na yere ehu Nyankopɔn no mu biem kɔpem berɛ a ɔmuwum a yɛsie wɔn no nti sɛ medɔfo wotie ma atie no yie wate ebinom a wɔde nyamesoma katakata mmɔni atete nsɔɔda mo yɛ bɔne monsakra mo adwɛn wate na ewiase wei ɛntra nkwasi awieyɛ ɛbɛsae wɔtwadeɛ bɔ bɛsae de bɔyɛfoɔ aka wɔn a wɔn yɛ demons a wɔn kutia nipa no bɛsɛ wɔn nyinaa adeɛ no maa bɛyɛ heated egwom gyeme so amen eti abira a nipa ɛbɛyɛ honam no ɛma Satan enya akwan so ɔte aseɛ ɛsɔre tie nipa ɛde ɛnyɛma bɔnne wura nipa mu kɔsu nipa bɛyɛ honam gyeme so amen. Adam ɔkɔ ne basa o wanti Nyankopɔn ka bio ne wiase ɔbaeɛ ɛbɛn Nyankopɔn firi ne honam mu tini nipa no yere ɔma hu Nyankopɔn no biem bɔne nti nti ɔbɛyɛ honam no ɛma apɔi ama Satan nso ade bɔne dɔre nipa ɔde bɔne ataadeɛ hyehyɛ nipa gyeme so amen nti obi wɔ no mu a na bonsam de korɔ no ataadeɛ adeɛ bɛyɛ ahyɛ obi jẹ jama ataadeɛ obi jẹ bɛyɛ ataadeɛ ɔbɔnefɔ no de ahyɛ obi jẹ nwaseɛ ɔbɔnefɔ no de ahyɛ obi jẹ ntɔkwako ɔbɔnefɔ no de ahyɛ obi jẹ yɛbufuo ɔbɔnefɔ no de ahyɛ wani bɔ wɔne nkyɛn obi wɔne mu a ne deɛ ɛyɛ anibere ataadeɛ ɛna ɛhyɛ no ana bonsam bi saa nkonnwa bɔne ataadeɛ wei ahyehyɛ nipa sɛdeɛ bɛyɛ a yɛbɛkɔ so ato nyame mmara ne Nyankopɔn ntimi mbɛ nipa nkyɛn gyeme so amen nti saa ahurukasɛm ne bɔne wei nyinaa kɔɔ so nti sɛte pɛn so yes ɛna nipa hyɛ aseɛ sɛ ɔne hwehwɛ Nyankopɔn akyira kwae sɛte tena ase din deɛ wɔ sɛ abrabɔ nipa bɔne nyɛ nti yɛwɔ Nyankopɔn bi obu wiase ɛna ɔde ne mmara ɛma nipa ɛna follow process noa history noa nti ne pɛn so ana ɔmo hyɛ aseɛ sɛ ɔmo hwehwɛ sɛ Nyankopɔn wɔ yɛtira kwae gyeme so amen nti abere a Onyankopɔn ɛyi ne tumi adi ama nipa nsa ho ne bie mu no ɛna ɔsoma Kristo so ɔte aseɛ ɛba asase so sɛ ɔmahwie ne mogya nto mu na ɔrebɛgu asase wɔ so obi a ɔbɛgyina di biara no obɛnya dankwa nti na Yesu Kristo so sɛ woba ne mu a na spiritual garment a ɛdi nti no Nyankopɔn de hyɛ nipa ɛne ne yere no woba Kristo mu a na ɔde bi ahyɛw ɛfiri sɛ ɛfiri Adam so ba nyinaa no sɛ ɛnya wo obi sɛ kinkire ɛsiane sɛ yɛyɛ Adam asefoɔ nti no saa nnoma mu a ɔmo faa mu no ebi deda nipa so sɛ ɛnya wo bɛto asase wei so pɛ na saa garment no bonsam deɛ no ɔde bi awura wo nti sɛ ɔma Kristo mu a saa wei ɛbɛku atia wo sɛ ɔte aseɛ saa dwama ataadeɛ no ebi bɛhyɛ wo obetimi di afa damfuo mu obetimi di afa amano mu papa mu obi huru keke kura obetimi di afa mu na abewura
afei adeɛ no yɛ bia ɛnyɛ papa mesi honhom fam atadeɛ bɛ hyɛ wo a medɔfo wode kɔ pere kristo anim nhyɛn nkɔ ɔba deɛ din daa amen sɛ obi magye kristo di na ɔma no ɔpan na yɛbɔ no su na ɔtii nyame asɛm a the moment a wobɛsakra w'adwene onyankopɔn de saa spiritual garment no bi deɛ hoa no ebi hyɛw Isaiah 61 verse number 10 yɛgɔ Isaiah chapter 61 verse number 10 mesɛ wo mfam atadeɛ bɛ na medɔfo ɛhyɛ wo a wode kɔ pere kristo anim yɛntie de ɔkyɔkɔ wɔsɛ wade mu na ne ho sɛpɛ me ɛtitiani o ɛberɛ a Isaiah awurade asɛm ɛba ne nkyɛn a ɔsakra n'adwene na ɔbɔ n'adwene pɛ sɛ ne nkwa no nyina obɛdi kristo akyie no ɔsɛ deɛ na ɛsiyɛ awurade mu na ne ho sɛpɛ me ɔsɛ awurade mu na me ho sɛpɛ me na me nyankopɔn mu na me kra di ahurusie onyankopɔn mu na me kra di ahurusie ɛfiri sɛ ɔde nkwagye atade ahyɛ me hallelujah amen ɔkristoni a wogyama no ɔpai ɛyɛ amoane nyi sɛ woyɛ kristoni o obinom pɛ sɛ nka ɔkɔ sɔre bare wɔanya obi da fiase saa bere awia mpo ɔwo bi da nti sɛ na adom no bia soo so na yɛfrɛ kristoni a debi ka no yɛ mmuane nyɛ wotie ma nɔpai ɛma woade mo pɔ kora sɛ anasɛ ma woade mo kora sɛ wobɛdware akɔ sɔre nhyɛnka ɔbadeɛ ni daa kɔsiada nkɔ sɔre ne meda nkɔ sɔre na ne nam mpabɔ se saa madam sɛ woahwɛ yie na wowu sɛ kinkire kwahye make wɔ abrabɔ ho o ɛfiri sɛ wone kristoni apam nti aberɛ Isaiah adom bi so no so pa awɔyɛdeɛ bɛn wɔsɛ wade mu na ne ho sɛpɛ me awurade mu na me ho sɛpɛ me na me nyankopɔn mu na me kra di ahurusie onyankopɔn mu na me kra di ahurusie ɛfiri sɛ ɔde nkwagye atade ahyɛ me ɛfiri sɛ ɔde biara nkwagye atade ahyɛ me hallelujah amen spiritual garment of salvation Isaiah say n'ani agye sɛ onyankopɔn de saa atade wɔ bi ahyɛ no ogyini ni a wotem anɔpai medɔmfo a wɔhwɛ me wɔ media no soɔ okristoni bibisa wo sɛ ɛberɛ a wo sɛ gra yɛ a ɔwurade Yesu Kristo ade ɛtere nyɛ atade anasɛ nkwagye atade bi ahyɛ wo no sɛ na ɔhwɛ so akɔduru ɛyɛ kwagye ɛna bibisa anɔpai sɛn na atade kronkro a awurade no hyɛ ɔberɛ a wo sɛ gra woatwi ɛbɛgye ne dindi yɛ no sɛn ane wasi ahwɛ so akɔduo nti nkeka bia nkekam medɔfo bibisa wo nti atade kronkro a nyankopɔn de ahyɛ wade tene naase no nti nkeka bia nkekam spiritually yɛwɔ atadeɛ no kɔpia yɛfoɔ no nom o have yɛnkɔ no kwa nhyɛnka yɛ so de daa sɛ woasakra woadwe asakra yie wate na nyame tumi nkɔ so ntimi no nante na ewiase wei adepa bi anim awurade bɔbɔ no ngya ɔn sɛ honam fam kura no sɛ wokɔ program a wɔba a ɔdi akyie na wode no kɔ no sɛ wohyɛ no atadeɛ na ɔde nkeka no atadeɛ no wobɛde no de akyi ebi ɔkɔ ɔpam sɛ wonni hu ni sɛ ɔte aseɛ nti bia wonni hu ni nti no wodi n'akyi kɔ a ɛnyɛ yɛ bɛgu no nom ase na wapam ne ba no nti obi wɔ hɔ no mu a honhom saa na wɔte nyame no ase kɔ a wade bɔde bɔ ne nkyɛn ebinom adwene ɔm sɛ ɔmo yɛ smart kyerɛ nyankopɔn nti ɔde ne nan kɔkeka a na ɔde ne nsa bɛkyerɛ medɔfo wotimfi no biribi amfa sɛ nyankopɔn honhom fam atadeɛ bɛ na hyɛw okristo ni a wotama dapai nti nkeka bia nkekam nhyɛnka yɛ so bi daa Isaiah chapter 61 verse number 10 coming ɛfiri sɛ wɔde nkwagye atade ahyɛ me wɔde nkwagye atade ahyɛ me wɔde tene batakari asi me ɛne wɔde tene batakari ayɛ me si me hallelujah amen and without the righteousness any holy life you cannot enter the kingdom of God woyɛ tene ni wobɛtene nya brabɔ woyɛ kristo ni wotie ni ɔhwɛ ne media no so ɛne na de hefa na akɔdae adwama kakra wi kakra kɔnɔ kakra abufuo kakra aduoso nantalante kakra pasamigumya kakra bayibuo kakra ahoyɛ bi nantintwitwa wade bɔbɔ no nkyɛ sɛ saa nso wɔ ne ban bi ɛwɔ mu pa na ma yɛ fi kristo kwa so nti mo tete saa nyinaa montadeɛ a kristo de hyɛ mo a mobɛgye ne dinti yɛ nkekam
You need to repent. Ìṣẹ́jọ́ bá dé bi. Amen. Isaiah ní jìnnà gbọ́. Wọ́n de tiri ní bàtàkàrí ẹ̀sìn mi. Ètò wá sí ọ̀dẹ̀ tí ní bàtàkàrí ẹ̀sìn mi. Sáyìn fòkúrò kíkà ní hó. Sẹ́ àyùfó kúrò ọ̀ kíkà ní hó. Ẹ̀pọ̀ náà bò tiri. Hallelujah. Amen. Ètò ní Isaiah ní ẹ̀yẹ́ ẹ̀yẹ́ bẹ́ẹ̀. Ajé. Ajé. Yes. Ètò náà nù. Ẹ̀wúrọ̀dé ẹ̀sán kàkẹ́sẹ̀ bí ẹ̀dẹ̀ kyerẹ́ yìí. Yẹ́sàm wọ́n sẹ́ nyàmẹ́sùn àyẹ̀ sùn ẹ̀kírísìfọ́ papa a ẹni bẹ yíyó anaasẹ kírísì bá bẹ jí wọn no wọn bẹ sẹ bọfọ. Yes ẹ̀kírísìfọ́ papa a yẹ kó ṣe kírísì no yẹ bẹ sẹ bọfọ. Matthew chapter 22 verse number 30. Bidọ́gbọ́ mi sẹ́ ẹ̀pẹ́ asampa ẹ̀kọ́ sọ̀rọ̀ ẹ̀pẹ́ náà wọ́n tiẹ̀ ní ìyẹ kírísì ní wíwú from Atadeɛ bẹ́ẹ̀ rẹ̀ ṣẹ́wó yẹ ṣẹ́wó ní sẹ́nẹ̀ tiẹ̀. Ìṣàǹkà yẹn sọ̀rọ̀ dáa. Amen. Òbíà ni wọ́n mú a wọ́n sí Atadeɛ yíyẹ náà mi pàṣẹ wọ́n tó sọ bíbọ̀ ẹjọ́ gbígbí ni wọ́n di òpum náà di ayé fi ni ọ̀rẹ́ gbàgbọ́ fúra dà. Ọ̀nyẹ́ dà. Wọ́n di diẹ nyà no sọ́ọ̀tà diẹ àtẹ̀tẹ̀ ọba tó ogu diẹ ayé fi no ọba bí ẹni bẹ dúró. Nti sẹ́wọ́n tiẹ̀ mi náà wọ́n sẹ́kẹ́ wọ́n di ọba di kristu ẹbí a nante wọ́n pẹ́pẹ́pẹ́ yẹ kwan so. Ní sùúrù bọ̀nẹ́ wọ́n yà sùn jẹ́ àmà ọ̀kìrà. Jẹ́mẹ̀sọ́ amen. Amen. Bẹ́ntẹ́ bá tọ́kọ́. Matthew chapter 22 verse number 30. Wàtọ́ sáyé. Òun sọ́ọ̀rì èmu nọ. Ètì yẹn kí n sọ sẹ́, òun sọ́ọ̀rì èmu nọ. Ọ̀nwàrẹ́. Yẹ́n yẹ bẹ́ẹ̀. Ọ̀nwàrẹ́. Yẹ́n nwàrẹ́. Na wọ́n mọ̀ wàdeɛ. Na yẹ́n nwàrẹ́ nso wọ̀ heaven. Na wọ́n ti sá bọ́fọ́ wọ̀ soro. Na yẹ ti sẹ́ni yẹ bá. Bọ́fọ́ wọ̀ soro. Hallelujah. Amen. Mọ́sù kìí sọ ní wà sẹ́ni nù. Yes. Wà sẹ́ heaven hɔ no, kúrò ní mu hɔ no. Yẹ nwàrẹ́. Ẹ̀nà adìẹ sẹ́ yẹ kọ́ wàrẹ́ wọ̀ hɔ. Yẹ mma wàdeɛ wọ̀ hɔ. Na yẹn nkọ̀ ma wàdeɛ nso yẹ dẹ́ bẹ́ẹ̀. Ɛwɔ hɔ. Hallelujah. Amen. Na nso no yẹ bẹ́ bu hu nkọ̀ntà. Yes. Heaven hɔ, awadeɛ nkọ̀ntà nyina yẹ kọ́ kò bu. Nti awurade ansam sɛ menka gye ɔsɛ kuro no mu ɔde ɛbɛyɛ deɛ bɛyɛ. Yẹ nwàrẹ́. Yɛ nware wɔ hɔ. Ọmọ wàdeɛ. Yɛ ma wadeɛ. Na wọ́n ti sá bọ́fọ́ wọ̀ soro. Na ɔte sɛ bɔfoɔ a ɔno wɔ soro hɔ. Yes. Wotie bi tumi hyɛ ɔho so. Ontimi. Aberante a wotie me yɛwote asɔre na mepisa nsa ntumi hyɛ ɔho so. Ontimi nhyɛ ne ho so. Sɛ woantumi ɔma ahoso hyɛ no antumi nipadua a ɛbɛdɛ ne watumi abɔtere ne abrabɔ. Ebinom tete nsɔɔ dam Satan de atadebɔne na ahyehyɛ wɔn. Ebinom tete nsɔɔ dam atadebɔne Nyankopɔn de ma ɔmo hyehyɛ wɔn no spiritually ɛkeka mu. Kya keka mu. Obuo ma koota asɔ ne diem. Kuta. Obuo ma ne gye atete. Obuo ma ne gye ayɛ fi pɔtɔɔ. Obuo ma dɛti wɔyere ɛna ayɛ mu pɔtaa. Ɛnwa keka mu. Atade fitaa. Ɛn. Awurade de ahyɛ wɔ. Hwɛ sɛdeɛ wɔsɛ yɛ atadeɛ no fa. Awurade bɔ wo bɔbɔ ne nkyɛn. Amen. Etu ɔse yɛ bɛyɛ sɛ bɔfoɔ. Yes. Ɛwɔ soro. Okristo ni awotie me. Eti abɔbɔ wo bɔ yi bibisa asɛm ti soɔ adani bɔ mu a ibetumi adane ɛsɛ bɔbɔ. Tadeɛ hyɛ wo yi. Physically kura atadeɛ hyɛ wo. Ɛn. Yaani etu ma ni birim fo. Ra wo ɔbaa na wotie mu etie mu yo. Wo media no so na pɛnkagye a ti asɛm a yɛ kari wɔ fidie nso. Wate ɔbaa bi anya discipline. Ne ho wɔ business yɛ. Yes. Dina na bɛte asɛm na meka kyerɛ sɛ ɔnso obi tumi suo nsuo. Nsuo hwi bi paa na atadeɛ mfɔ. Ɛfɔ. Atadeɛ no fo a nsuo no ɛnka wo nipa bi a Ɛka. awɔ nti wo so. Ɛte gu so paa. Ɛno koraa ne sɛdeɛ si den fa. Saa na spiritual de teɛ. Ɛteɛ. Nti bɔne a wode yi wo nipadua wei no ɛnya mfinsansoɔ bɔne ɛwɔ wɔ kraa no so. Yes. Ɛka wo kra no. Yes. Wɔ kraa no ɛnya mfinsansoɔ bɔne wɔ no so. Ɛti na ɛbɛ fidie no so a ne yɛ tu nipa fo sɛ bɔmmɔden sɛ wode nipadua no bɛsi wɔ nsa afɔdeɛ ɛte asɛ yɛ korɔkorɔ. Yes. Suo bɔne. Okristo ni suo bɔne. Soro bɔne. Hyɛnka yɛ sɛde daa. Amen. Na atadeɛ a awurade de ahyɛw no ɛberɛ bɛɛ kristo no gyiri ne mapa no ɛnkekaeɛ ntuma nkekam. Yes. Na sɛ bia nkekam so a totaloma hwɛ kristo akyirɛ kae. Preaching good. So ɔte asɛ kɔka bɔne na asɔfoɔ nsera ma wo na yesu mogya no a ɛhoworo bɔne no ɛtumi nte hɔ na ho afi. Hyɛnka ɔba deɛ bi daa. Amen. Nti wɔ se yɛbɛtɛ ne ɛsɛ bɔfoɔ Ɛwɔ soro. ɛwɔ soro hɔ. Gyeme so amen. Amen. Abɔfoɔ ɔmu atadeɛ ɛhyɛ wɔn. Ɔmo atadeɛ. Yes. Acts chapter 1 verse number 9. Yɛbɔ. Acts chapter 1
verse number 9 what was I what was say no kan ye no wie no hwa no no enti abra Yesu Kristo ani domisia ya o ma no kasa ya no o ma no so Hundugu tu no ma Yesu Kristo so na mununkum ni jini firi wani na mununkum a hata so je asomafo no efi Yesu enim na okọ no Yesu ha no enti abra Yesu Kristo ana mununkum no akọso ho no ha na asomafo no Yesu ha no hwe emarima bonu bi o santare fita be gina won chai emarima banu bi a o mo ya bofo e be gina asomafo no nchai o kan so se anu o ka se gele ya marima ana na mu gina na mu Yesu yi adenti na mu gina ha ma pege mo no Yesu afa no mu nchai kosoro yi Yesu Kristo a wafa mo nchai kosoro obesa basa se de mu se okro ya hallelujah amen eti bi bisa mo defo mutie se wa se hu abufu mienu ah santare fita wa hyehyɛ ntare ne ba fita this is spiritual no your white garment yes ɛhyehyɛ atenefo a ɔmo ni Nyankopɔn kohyia ye fita kura che me die so that's it yes enti abɔfo no a ɔmo Nyankopɔn nkyɛn ɔmo som no ɔmo ntaadeɛ nyina hoa spiritually yes bɔfo a wɔnyɛ nipa abɔfo ɛnyɛ flesh bi na yakase sɛ yɛ they were made in spiritual being yes the Kristo sɛ o Kristo ni bia na o bɛ lɛtɛ nya die bia no esan sɛ wo hyɛte nya ta de tsa bɔfo die ni binti no daakye Yesu kɔ kɔtema kɔka ɔmo ho na bisa me dɔfo wo tele sɛ ntataade hyɛ spiritual nti wo bɛtuma kɔ die tu bɛ na ntabai ati ne to ko hyɛ Yesu wiem ai wo nya ntabai sɛ wo na me paakyɛw abɔfo no bɛ hyɛ wo so no a eti die na bɛ hyɛ madam surobani o surobani wati wotumi yi ka wa hyɛ bag ɛne kwabra ne foforɔ kɔkɔda ti bɔkura no wa dwuma wani bɔ wani nkyɛn amen yɛnyɛma wɔn nyinaa hwie na wapepa na no akɔtena so adam sɛ ɔbɛ nyɛ bi you are failure wa failure nsɛnka Yesu Kristo de da amen kekabra ka wo bi ma me ɛnto so na kyerɛ sɛ wata sai no kan ye ya ho hɛ no na ɔka we a wɔhwɛ Yesu ha ma no so nukum ma no so mununkum ni jini firi wanim nukum jini firi no nim na okɔ so no hɛ no ha no sɛ bra Yesu kɔ soro a asomafo no hwɛ Yesu no ɔse hwɛ emanima bɔ no santare fita be gina won ɛmarima baanu bi a ɔmo hyɛ ntare fitaa bɛgyina ne nkyɛn kyerɛ won sɛ ɛna ɔka kyerɛ wɔn sɛ ɛyɛ yamarima dɛne yamarima ade na mu gina na wo hɛ soro yi adenti na mogyina ha ma pɛgyima ne hwɛ soro Yesu afa no nkyɛn kɔ soro Yesu Kristo yi a wafa no ha a wɔkorɔ no ɔbɛba saa ɛbɛsa basaa ade mu sɛ ɔkɔ soro no hallelujah amen medɔfo Yesu bɔ ɔba bɛto sɛ ɔbɛba na ne obi yere ɛhyɛ dɛm dampa so ɔbɛba na ne obi kunu ɛhyɛ dɛm ɔbɛba na wobu obi kios w'ani awia ne store mu nneɛma hallelujah amen ɔbɛba na wote wi bɛs a wɔhyia ɔbɛba na wote enuomufoɔ fie hallelujah amen medɔfo nkwagyeɛ na ɛsɛmbɔ ɛma nipa dasani nti adeɛ bia no a woyɛ biamoani na hɔ sɛ ɔbɛyɛ a wɔkra no ho bɛteɛ nsanka Yesu de daa amen mfom atadeɛ bɛ na ɛhyɛw a wode kɔpɛ Nyankopɔn nti naano na Yesu Kristo bae no na ɔkyerɛ sɛdeɛ heaven de bia ɛsiteɛ yes Matthew chapter 22 verse number 1 Matthew chapter 22 verse number 1 yanke wɔn bɛ tɛmɛ kɔ kuro nkɔ atwerɛ sɛ na Yesu ka kyerɛ wɔn mɛbɔ mu bio sɛ eti Yesu Kristo ni dɔm ni hyia no ɛna ɔkasa kyerɛ wɔn mɛbɔ bio mu sɛ wɔsɔ yi ne te sɛ ɔhene bi a wɔhyia yɛforo ma ne ba ha mɛnu a Kristo de ahyɛ akristofoɔ papa bɔ no ɛte sɛ ɔhene bi a wɔhyia yɛforo ma ne ba wɔhene bi a ɔhyia yɛforo kyɛnkyɛn ɛma ne ba na wɔsɔɔ ne kɔɔ sɛ wɔmfrɛ wɔn a wɔhyia wɔn mmra eti sɛ obi nsɛm wɔ bi na ɔyɛ program kɛseɛ bi a yi wɔ nim sɛ de siteɛ so ɔtaseɛ sɛ yɛama invitation kɔ ntumi nkɔ hɔ they go there with credential ho ahwan so ɔtaseɛ ɛyɛ sɛdeɛ bibia bi wɔ hɔ nti saa bi ana Kristo ade yɛ mfato hɔ ɛde ama yɛ sɛ ha mɛnu a akristofoɔ binom ɛpɛ wɔ akorɔ no sɛ na teɛ medɔfo woyɛ ka no sɛ ɔpɛ ha biankɔ sɛ ɔpɛ kuro no ma wura a ade sɛ wonante sɛ bɔfoɔ o sɛ ɔpɛ kuro no ma wura a ade sɛ ɔyɛ kronkron sɛ ɔpɛ kuro no ma wura a ade sɛ nyame asɛm a yɛ ka wotie sɛdeɛ ɛbɛyɛ a ɔspirit no wo soul no so ɔgya seɛ ɛho bɛtumi ate sɛ bɛɛ nhyɛ tena ne ataade a wokokuro no ma yie nti mpisa kɔhye anopa yi sɛ ataade bɛ na hyɛ wo mfom a wode kɔpɛ Kristo anim kɔhye wagɛsa tea sɛ nabu ho nkontafa awurade mmɔnyam ka gyenda sase bra Matthew chapter 22 verse number 3 wakyɛ sai na ɔsoma ne kɔɔ sɛ wokɔfrɛ wɔn a wɔbɛhyia wɔn no mmara enti wɔsoma a ne nkoa sɛ
Uncle Fred one of the show on the right from Nasa. Uncle Fred one what is suffering so many for us. One pass over. Hallelujah. Amen. One pass over. Mission is good so. What the baby and cannot encourage the Israel for there. To the car suma asampakafo any atemivo ten for say omo bo man no kokko na omo nyani fi boni mo han no na so mampe Chazaya no ba oboji anu ba hallelujah amen Jeremiah no ade ensiya so chase ani akokoduo abo asampani bewu esunipa de donanti Noah, what the 120 years, I come to Sam, any bamfa. Well, a man sentence is also the big Ben Yasek. Yes. It is open power, Honhom Atadeɛ and what? Adam, when you're born sometime, a good wash. Atadeɛ, a deep purpose, and Adam in the Last one, I feel Brabant and one or more. Open bra, if you pay the chance, who say, essentially, if you should be a boy, it's a white. This are doing the so at the conquer. Hallelujah. Amen. Don't tell me I'm going to be so, but you give the D. Not for 10 years, I will be show. Now, I will break it. And be so much by your head. When I'm Gally, and upon sorry, should you look at your higher? But Branadina, the devil of Italy, and the Santa and Samuel who are Atadeɛ show. And the good massy. Is it you want to pay? The devil of Italy, and I need some workers of the show. Amen. Matthew chapter 22 verse number 4. What was I? Bill was small and call for say. I was small and call for say. Uncle Cancer one of us say. Uncle Cancer one of us say. But since you Mediane, but since you Mediane, but come and cheer, enemy Yamwa. Now we are doing I from us say. One day one find hallelujah. Amen. How the one I could have a blog. Ubianco Chabro. We don't have you show say wa coach Messi for one adwuma baby bianton chance fan go boss and I be to be baby hallelujah amen you go pon one Messi si sekuru say my yemi aduane na wo sikani wo ko sikani program wo ko awudi bibi na ko baby sika kwa no mpe sika just come with your minam enye be pa balu asem david wo ni bibi adada etu ni ni minam na bete wo ko anu wo ya no mbo e wo to nsakro be way they bring your life no we say this necessity so just the sound of heaven no help on the yes this are we of software we of vandals we of deep war we of software mame kwalida and when you need to man away you until you dey be and fa ho ya dimbi na so zo hallelujah amen the one is about somebody dey ama ni pasakira o mo adwen yes the judge I will make us and then Atadeɛ chira in first one is up Shanga is in the army what's a share but since you Mediane come and cheer enemy Yamwa na Maria de for us say I one day now so one final hallelujah amen and the baby yes said do not pay as a baby. And when you go to America, when you go to UK, people don't have time for this nonsense. What become Bazazam? Now you are going to preach at the jack. Now you are going to be trained. You do me, Chaya. So, come you did the higher grade. Anybody can be Susan. Anybody can be Susan. We will be the higher grade. The Henness are no utility. Now, so what that's the other days and Bacani. We will be bidding. So say a US today no kura asa nti se media no so kura no we pitch ni obi ba so pe we say Kenya na asema na school we play party online ke kura no ase say get so da amen say no ni pa won life no so a o ti na me asa yes say no do fo a na no pay what you want feed you to addition for 99.8 na me asa yes no some president some and the chef Jesus ayaka you buy your beton kuto you beton na do wire you beton stega hallelujah amen it is asampano
nefa bɔ bra amen Matthew 22 verse number 5 wato sai wɔse na one day wɔmfa nya hwee ɔkɔkɔe ebinom kɔe obi nso kɔ na afuom obi nso kɔ na afuom obi nso kɔdi ni dwa hallelujah amen it just no time for God from Monday to Monday just a busy one adwuma na wɔyɛ no ɛyɛ paa but sɛ woni tam a woni koto nyame asɛm a edu ba bia ɛyɛ support asɛmpakafo ni nyame adwuma support ni nyame adwuma yes na onyankopɔn tua saa asɛmpakafo ne asɔfo no ɛka wɔn mfo so wakawi wodi gaza wɔn mu tutu akwan na ebiri mu tete abɛkyɛ ana mo de mo te Ghana ho na de bia mo te asɔre fie ana de bia na mo se mpaabɔ ana de bia na nyame asɛm come to Europe and see what people are doing you are making money mother sikana wo pa etimi tonkwa sikana wo bi mo jani a wo pa etimi tonkwa but your doctor gives body na why okɔ the doctor do nya no mai ya sem family Shango yesini da amen onipa omobo ewo yase ni opia wo fi yase na wan fa Kristo amata na brabo ho omobo che nipa bia ti wo fo mata de na shawo a be dofo a wutie me se wo suru bom na asase Jesu a wodi ko Kristo no wasi e be sa bofo ana bofo bia nso Atadeɛ Ɛhyɛ no wo Kristo ni sa no wa heso akodu kika mu ana obi ọma ne bia na sere adifite Ɛhyɛ no ayekɔ jeme so amen nte ba toko verse number 6 wato sai na wana aka no cheche ne nkwa no bon enti wana aka no achechire ne nkwa no a omo ye adwumayefo a omo ba sempa no dawuru abon wadapa kunkum wo abon wan mata pa kunkum wo wose no here te ye no enti so he nyame adwuma mu a enipa binum aka nyame asem no kɔ so ensomu jeni guase Goma zepoto ekunkum wa mo bubu bi mata pa yes na enjeno nipa ye beka asem ato so na nya nokure na se wote saa na sofo obietuma be gire media so sai wa beka nsere wotini yiye ni proto ene na da na ye nokura hu sa asem da so wade gori baba no nche amen obi ti media media so za wa ba won jam wa charge na buna dini sika na ye no kura sam da so bari si ale tonzo na ye no kura dia uso se yesu so ka ho asam yes yasefo no baje na me de meto ado ya ba tomo zo na so mama mpaba yes jeme so amen nti me dofo a wutie me opa nkwaje anopai ma se matudi sa Atadeɛ bai ana hye hu fam Atadeɛ na hye ya de koponi koponi so wontima mo Atadeɛ ho ahoa na anye fita na de bia no wuti bonim ene ma ebo ne chema ko pa nyame chew nyame fa nchew da ebo pa ebo ne amen dongo wose no here te ye no ne bufui na soma ne dom okukunkuma wudifo no soma ne dom okukunkuma wudifo na shi wonkuro na wose ne nkwa ne se nti atamuda wo bro omutira bonim nyina awani Nyankopɔn to mu nyina be gujuma hye won so pankwaji asagrama Mishanga wale ni da. Tazonga. Awo se ne kwa ne se. Jo kanja ne kwa ne se. Wasiesi ayefro ne dia. Wasiesi ayefro ne dia. So wona o share wono. So wona enka. Woni nti mesisa ayefro. Anse won. Omo ampe. Enti mo kwa tempo kwanta. Enti mo kwa tempo ne kwanta. Dudu omo be hu wono. Dudu omo be hu wono. Ofo wo ba ayefro na se. Hallelujah. Amen. Enu dina asamparo atira ba mama. Yes. Berike gajo se Israel fo ntira Yesu bai. Wo mo ponkwaje so tase. An wodi asamparo. Afa asomafo ne so ma asem na ade bai aba mama uba ji Kristo dia rabraba wo timoko kumpemfo e ta kwota sore si santi dia ko dukele ti abontezo so we preach tete is not the question for hours we no do na ya bijuma wani bodo bodo nchaw amen it is all pempaji a Atadeɛ Ɛhyɛ huhu fam mana hua ya de tenya baba ne ko na go banchai jeme so amen taso bra ngo Matthew chapter 22 verse 10 what is that na kwani Fredi kokwan so nkwani Fredi kokwan so bobo adodo hu won so de ye kenya be se mo fidie su de bia bobo ne ni papa nti e preacher no anya be ya ni papa be ba sakra yes na ye nkwa so ni any preachers so tase odi for so for the go batch o preach your Ezra TV so ni pa for mo sakra hallelujah amen
asabadabo bebre egusu boss ampani de enu bibia o se onipa desani obesisa na akwai afi bane ho we nyam yasem ni bia so no nya nkwaje ti ne kan nyam yasem dia bra asabadabo preacher no wo mo ebe wura nyam buo no enu mu nyina na ye hai papone ni papa wose ni papone ni papa ba adidi fo be shy for na mu ma hallelujah amen eto kizo ni awutem na pai enwo de posa ubehu ni pebisu bai enye eso na dia transfer fie me ka tell mu krum ti so na no wo sa enye nyira na ye ateni fo ebinom so ta se Atadeɛ show me petaku yes ana dia se nyante na bewurum ana na ko fa petaku Atadeɛ no de bia ho ka le se we petaku no di nyante no ma dra no we don't suffer no say nyante but the casa area e yinadi so e petaku ti aso na mo tete mo zaro enye beta sao yes ti ni na me banti na ti friends yo bo bidia e ba kwa sore ti me frantoa yes wa ma from so just here wa ma from keke wa ma nkonya na do so jando ba de ni da amen wa ma from nti ana abanti a onware ye wutimi ka ma miensa etiri bom e wa sore ba ko ma miensa yes no mo kono ho na nam so ni obi ja sore wani bari baba na nche ti sakrawa diye na domuno ebi so yes what we are crowd here amen tafomba Matthew chapter 22 verse 11 what was I no hene ba mu ba hwe de difo no enti wa yi ba mu ba head difo owuru nipa bia won shy for Atadeɛ ho owuru obi anya de won shy fushi Atadeɛ ho hallelujah amen nti head no aye kro no yes mo na mo ka mo brofo the same birds mo kan say animo mo takra say no ntubem birds of the same feathers flock together. Birds of the same feathers flew together. Yes. Let's say twin animal mun ta krase. Hallelujah. Amen. Atadeɛ da Wayire. Wo se above one. Emu hye ntade fita. Ntade fita. Nyankopɔn wo hye ntade fita. Yesu Kristo wo hye ntade fita. Ye bɛken kai. So that's it. Ana wo nso a wo pekuro ni mu ɔkɔ. Atadeɛ da hye. Ntuma na hye. Wuje kuntukuri ne fira wana se kwabne ai etano maza sabiri bia soso na wallahi bolozo a ti asembari ne boza kirawo janga yeso den amen enti abra wa hene ba mu a obohwa wo mu a ewo ho obohuru ni pa bia wo shy fushi bia onse ayifushi Atadeɛ ana o se no se ana gaja ni sai awe okonvu o pa mu ha se ni pama na fa so wo bewura ana wo shy fushi Atadeɛ yi awani bari baba ne ncho amen enti sa demponi bi na ni tin na na se a o pa se ben sakra before ba na bebe nsam ni onu na akode sofu djuma na no onu no ti puppet onu onu control before sofu yes e dia na do ano ho so e camp so dem why me na ka jao so dem ho ma e camp hu onu din samani abani bari baba ncho amen it is atamida se won ti ma nya tin nya Atadeɛ we bia hoa ansha pa let's on kwaja ya dey nti de me pese me kete nya me mani atifu ndina ne se wo pan kwaja a hu no Atadeɛ kunku bi ho hote makama kinzo do be nshaw so jasia na wo nso so obompa ya onyenye no nyeme timi daddy John saw the kind 2 Timothy chapter 2 verse number 20 was say Christ for there egwa hudu mu ebinum abatra sase we so abotren na ebra ahwehwe Kristo kira kwai ana heaven bi en ho ana paradise bi en ho uwa nasa wana gajo woni babiana wo baba tenya bra babiana pa okọ paradise yes asawori nyina nso Honhom no omu Atadeɛ a ɛhyehyɛ wo Revelation chapter 6 verse number 9 Revelation chapter 6 verse number 9 ebiru ne tenya bra baba tia sase so eno mu ntia se Atadeɛ fita ye ka ho asem ebi hye wo so go pia sama do ho ana wu na wo kra tenya Atadeɛ no bi hye wa okọ ne sai samato yango Revelation chapter 6 verse number 9 what was I no tenso no to so num na no John so tenso no to so num na no wona Onyankopɔn asɛm no wadanse odi ye nti ne hu wonu a Onyankopɔn adanse Onyankopɔn de asɛm ɛne adanse odi ye nti so aso aka mi Onyankopɔn asɛm ɛne adanse
ɛjɛ sɛ omu fɛ kristo omu de asɛmpa no yɛ dɛ ɛnante na mɔsam kasa kyerɛ yɛn sɛ ɛsisie yɛ muyɛ nipa 9 ɛna mɔnyɛ 2 million yɛkyɛ ne sansan ɛnyɛ 50-50 yɛdɛ na wo nko a woyɛ ɛyɛ a wodi ne nyina ha ɛbotumi makɔ preachi ɛna obi ato kɔrɛhye na nko a wotumi afɔ sika no ha ɛbotumi sɛ ɔte aseɛ saa korɔ no bɔn ketenkete na anim wei wone wakora akɔ evangelism ɛwɔ street no so nipa bi atema ato kɔrɛhye sɛ na ade ma wakora no akɔbɔ mpaya mmobi sɛ ɔte aseɛ ɛna nipa no ɛpɛ kakra bi ɛrehyɛ mfurupu de baa nipa no ana ne kɔɛ no ɛkɔsi sɛe na mɛma ne adɔfo nom ewiase wɔ no bɔne bi wɔ m na saa bɔne no sɛ wode wo kɔwura mu pɛ na ho wo kra ho agu fi nti nipa no brɛ bɛɛtia mi a bɔnsam de atade fii ana ahyehyɛ wɔ nti abrabɔ mu bɔ nyinaa no ɔmu bɔ no honam so na obi a mepakyɛ honam atade a ɛyɛ bɔne deɛ bi hyɛ obiara no wontumi nsuo abɔ da abapapa wontumi nso nti sɛ wopɛ mpagye a ma wo kora ma kristo mu gya ntɔw tene atadeɛ yɛde hyɛ atenefoɔ ekunidi atadeɛ no yɛde hyɛ wɔn a wɔn kora yɛ pɛ wɔn mu a ɛbɛ ha bi akora no medɔfo oni hɔ ma bra bɛyie jẹmẹ sọ amen bẹntẹ bí ọtọ kọ. Revelation chapter 7 verse number 9. wàjẹ sáyé. wọ́n nsọ náà tó sún nùmùnà nù. wọ́n nsọ náà tó sún nùmùnà nù. wọn náà Onyankopɔn asɛm ni adanse wòdi yẹn ti. jọ́ọ̀sì òhun wọ́n mu a. Onyankopɔn asɛm. ẹni adanse wòdi yẹn ti. ẹni adanse a wòdi fẹ́ kristu wọn ju. wọ́n kúkú mu akérè fún ọdún bùkí ànásẹ. hallelujah amen. wọ́n yẹ preacher ó kò preachi ẹnìsàn bẹ́ẹ̀ náà kàn wá sí. the bear prosperity. the bear prosperity. bɔnni a nipa bi diɛ deɛ o ntumi nka. kadwi nsakyera ho asɛm. hallelujah amen. edi baabi afa nyame asɛm na ehyia nipa nkura ɛma nipa yɛ ni dasoɔ soɔ ti aseɛ obi ɔma na ho kyerɛ danso saa onyako obewu ne na bɛmu ebu edi baabi ɔdi nyame asɛm no ɛsa ɛtete saa nipa no hyɛ ne gyidie de bari nye na bia asɔre baako a wɔkorɔ preaching a yɛbɛ preach quotations yɛ bɛ nsu nyinaa efi headquarters. ani yantwerɛ. ya print ani ma scan ni ma WhatsApp group ana asɔfo ni nyinaa ɛwɔ soɔ nti sɔfo panin no ana te hɔ a ɛnɛ yɛkɔ kasa fa yɛka ne sɛ yɛdie ho ɛwɔ sɛ the fruit of hwan na wɔde borɔfo kakrakaa na wɔde ato so na ho quotation no wama bia mmiɛnsa nti obi ansua nti wokɔ branch hɔ a wɔn adekɔ yɛ asɔre asɛm bia mefrɛ mbiem watwerɛ gu A4 sheet so na ɔdi ne baba nti leaders no so ɔma kyɛke ɔma kyɛ no nyinaa hallelujah woyɛ honam sɔfoɔ meka no koraa kyerɛ sɔfoɔ woyɛ honam sɔfoɔ honkonkono ɛni mpapa mu bebree nti ɛdan na asɔre a wokɔ preaching a yɛde ma nsɔre ma no ɛfiri soro hɔ the same preaching a yɛka no ngran branch no na yasa bɛka no Kumase branch na nkra hɔ no bɔne nipa bi di no the same thing wɔ Kumase asɔre biara no nea ɛkɔ so hɔ jẹmẹ sọ amen bisi ama nkɔma wọn kúkú ma direct nipa sɛ ɔn preach a ɛwɔ nsɛm ɔnyame de ne ka ɛbɛrɛ yɛ nipa nti ɛtumi asakɛ ɔma de jẹmẹ sọ amen etu ɔsɛ nyɛ ɔno a Onyankopɔn asɛm ɛne adansi a wɔn di yɛ nti. ɔkunkun wa akra fɔlɔ busi anase. mɛnam kaa ma sɛ bɛ sam obi a wɔsɔ wa sakra wadwi ɔbɛdi kristu adi na wɔn ntumi ansakra obi bia bɛkɔ bɔ nsɛm gyim. wɔn ntumi antwe akra baako. mɛnam ɛgya o. You go to hell. The friend of Bangladesh is Dawra. Me kind of what thing remember. So much Christian me. Yeah, what do you use would do? So that's it. No one to me in Sakra would be a Maza. Okay, have you baby? Ah, yes, you give a catcher is there. When go back some peril do you? Eventually, Panama Sakra money. Yes, you buy Christian money with Mazagan. sɛ wode wabra bɔ na ɛsakra wɔ bi o sɛ wo sesɛ mfidie kɔ gyina kwaa hɔ anaa tv so anaa radio so yesu kristo hwɛ sɛ wo sakra wo bi fa ne bra
na Yesu fi asomafo na wɔn sakra nkrɔfoɔ nti wɔn bɛ na ne Kristo ne deɛ no ayɛ pasika bɛ bɔ nyame adwuma ne nyame adwuma ntum pɔ so asene fama totɔ dan ne kaase ma ma wɔde nsakra wɔde mpɛnsa ha bi ɛkɔ no ba Shango body be da. Take your name go. Revelation chapter 6 verse number 10. What you say? What did the kafia tell me say? It was the desert tell me say. Awurade okonkuru ni no kwafo. Awurade Yesu Kristo. Okonkuru ni no kwafo. One more time. Now to no tell us you moja so be kosi da bai. Na won to wo mo tete asase so. Ye moja so we. O twa kosi da bai. Ati no fu no wi mo paradise no. Hwe nsam wo mo kaje Nyagopon. Pressure nko a. Mo Nyagopon pressure. Iti brother, iti wu akọ sa ti bia we bia na sa ukuna ma na wasawado. To no bo ase twempra. Sa Atadeɛ na show who from ya di ko pro mo fo no. Spiritual government e kin ya wutie me e bi sha some no sa heso akoburu. Bokro no waso dem. Whatever the body in town. Amen. Revelation says verse number 11. What you say? Now momo biara tarifita. If you bra tin from way etim fi na gubon no. Awurade so area ba. Momo biara tarifita. Momo biara tarifita. Kakra wan say. Hallelujah. Amen. Omo white garment. Yes. Fita. When in tadia, womo omo tin ya brabo. Ebe wo. Anoma to Kristo no. Another Kristo baba to am spiritually when you Atadeɛ share am. When you atade no. Yes. This is the kind of guy you want to have ye. Kekane wa se na mo bia tarifita. Mo bia tarifita. Ano ka che won say. Ano ka che won say. Mo bi tie wa bi bio. Mo hu mi bretie bi bio. En ko ti say. Ko si say. Wo wura kwa. Ade won ne mo be ko won ti say won no edodo be so ano. Hallelujah. Amen. It is good so on my nyina no me dofo hu tie me na hwe me bi dia no so. Wo kra kwa jenti na Yesu ma ye o. Yes. It is because of your own salvation. Yes. That's why you can so water ba. Don't pass sakra wonde. Sakra. Jeme so amen. Amen. Na kinzo ba, what man will say kan ma. Onza adoma for kra, o motiti station sa hodor. O the pabon for ntino. Onza mitrika ekontare. Mtintwa nkontare, t-shirt. No, I believe you green, you are white, and you are yellow. Send your value of full station car bonus a car station car. T-shirt mission. The Liverpool to me as Angie say we mean Nyagopon. The one is always sneaky. We need to make us say Nyagopon to me that we do a metro with na ona lapa baby. Say Nyagopon dey before neighbor. Nti Nyagopon ebe paama before na dormo. That's what you deep on kase. Anti wo yini we dibone na anti opin na nyom sa Nyagopon he boni we di mu a Nyagopon de bifuo ebe nwan se ya te se de ebi beto tai no nti ebe nwan no ama ahode na bro so di Nyagopon to no a obetra bi nsem gem obetra gem na ono na kwato igenechi fantini se metopum obi agini no ama bi we etie asase so medafo ya ma se sakra wade Jeme so amen. Amen. Yes, so sakra wage. Eti atemuda the same thing obesie. Revelation chapter 7 verse number 9. Revelation chapter 7 verse number 9. Wasana yenu machi no. Mehuri. Na hwe. Ni pakwa kese obi ntimi kan won. Don na kese osi ni pakwa kese bia ontimi kan won. Efri aman. Eni musuako. Eni nkrofo. Eni kese nyina mu jejira hwan anim. Eni kese wudo nyina jejira hwan anim. Eni gwama anim. Sentare fita. Sentare fita. Hallelujah. Amen. Enti Nyagopon ni no. Yemi asori fi we nkwa na go heaven. Debi. Yemi amamu fu we nkwa na go heaven. Hallelujah. Amen. Oni ba bia ubetimi asakra wadwe ba Kristo. No ba Kristo apede mate ho no. Ubetimi nyankwaje. So ya nwani. When why time bia you feel bia if you accept Jesus Christ into your life. Now ma kwa ya bo so a ubetimi nyankwaje. Ya so bi nkwa na ekọ. Dabi say bi no mo kan. Nti ya sorry for nkwa na ekọ heaven. Nti asori for mo kan nyina mo ya bonsamfo. You have made a big mistake. Jeme so amen. Don't say not to God. Se no wona santare fita. Wona santare fita. Okurabre. Oni me kase tie mu se. Oni me kase tie mu se. Enkwade ne Nyagopon tai wona so ne ba ma
nkwagye ayɛ nyankopɔn wɔte ahengua na wɔte ahengua no so ɛne aguama ne deɛ ɛne aguama no ɛnkɔ na abɔfoɔ no nyinaa atwa ahengua no ho ne ɛna abɔfoɔ no atwa onyankopɔn ahengua ne atasefoɔ bana no ahyia yes kɔ na ɔde wɔne butubutu fam nti abɔfoɔ de wɔne butubutu ɛwɔ fam ahengua no anim ɛwɔ ahengua no mu na ɔkoto onyankopɔn kaa sɛ ɛna ɔkoto onyankopɔn kaa sɛ amen amen nhyira ne animonyam nhyira ne animonyam ɛne nyansa ɛne aseda ɛne anidie ɛne tumi ne ahoɔden yɛ nyankopɔn de daadaa ayɛ nyankopɔn de adaadaa yes hallelujah amen bɛsɛ mo de no verse number 13 wɔtɔ sɛ na mpanimfoɔ no mu baako bua sɛ me sɛ ɛna mpanimfoɔ no mu baako bua sɛ John sɛ yɛne wɔhyɛ ntade yiw fitaa yi yɛ hwan no mu a bɛɛma ɔyɛ ba wɔhyɛ ntade yiw fitaa yi ɛna kɔsiara na ɔpa yi ɔba bɛsi a wotie me atade bɛde sɛ ɔde kɔpi Kristo no ɔsɛ ntadeɛ yiw yɛdi ka wɔse ntadeɛ deɛ yiw fitaa atadeɛ ɛhyɛ ɛntra kotodwe ɛtam Ghana fa asɔfoɔ ebi no mohwɛ yie na ɔmode honam bɔ Kristo deɛ no mohwɛ yie sakra sɔfo nwa wasɔre bɛba sɔre atade ɛhyɛ no ɔyɛ ɔbaa ɛntra no kotodwe ana ɔsɛ gyina hahe so ana ɔtoto na no abɔ mash de kukura bi mmɔ no wasa bɛtena fɛ seat moyɛ mesrɛ moyina mo nsakra pa mu nkɔgyem to na no kɔɔ sɛ ɔyɛ ɔbaa na wɔ life no so wowɔ apogya nso na wotie me na wobɛkɔ asɔre no atade a wɔyɛ guɔ no ɛnyɛ a mesrɛ wo tugu baabi na tɔ atare tenten na hyɛ na bɔ obi kokɔ ɛkuwɛ nyame fie mafa nyame sɛ wɔyɛ small boy bi ana mogo ne ho saa sɛ womfam atadeɛ bɛ na hyɛw yɛde kɔ pɛ Kristo no wàmí bọ̀ wà ní nkyɛn. ami kíkà ɛnkyɛn ní ìbẹ̀rẹ̀ yẹn. Revelation chapter 7 verse number 13. wàtò sáyé. na mpanimfoɔ no mu baako bu asɛm sɛ. ti ha yi o abɔfo mpanimfoɔ no baako. ebu asɛm sɛ. ebu kakyina John sɛ. yɛn wɔn hyɛ ntaadeɛ yi fita yɛ hwan nom. so bɔfo no bisa John. wɔsi wɔn mu wɔn yɛ hɛfua. wɔn firi hin. wɔn mu hyɛ ntaade yi. fita yi. wɔyɛ sɛ ɛnyɛ ataade bi ekura na yɛde kɔ wɔn fie. dabi. I'm aware accident. matiki Jesus so ti ase enye mi nie ntade bi na bibo di kyerɛ ma boa me ho enye mi nie na wotiri bi wie ku gbe me fie na ɛho no unku disco anase ukɔ party ase ukɔ club na ono bɛma nso so na wakɔ pama tade na kyekere no na de efuan anim na de ante se fuan anim saa na ono nso so de kɔba na okura mic na okutre na professor mi mo brodo ntwa tamam mo gasa wo gungun ti brofo wo dabi wani ba mi ba mi nkyɛn amen sɛ nipa ni kɛ brofo pa omi ni sɛ ɔyɛ anointed wɔ sere papa nti bɔnna awo tiɛ ma no pa yi sɛ ɔbɔ nkɔgye a wɔn de ɔtí ɛsɛ na bu nkonta sɔɔni na ɔkɔ ni kyɛkyɛ bɛ na ɛni kyɛkyɛ wɔ kyerɛkyerɛ bɛ yi wani nsuo ba yi ɛna sɔfo ni yi ma di ɛni kyerɛ mɔ sɛnde wa de mi da nti bɔfo ni bisa John sɛ yɛn mo hyɛ ntade yi fita yɛ yɛn mo hyɛ ntade yi fita yɛ hefoɔ na ofiri hin na obi firi hin ɛna meka kyerɛ no sɛ ɛna John sɛ owura wo na wonim owura wɔn kɛsɛ na wonim ɛna ɔka kyerɛ no sɛ nti bɔfo ni ka kyerɛ John sɛ yɛn mo ne wɔn a ofiri ahohia kɛseɛ no mu wɔn ne wɔn a ofiri ahohia kɛseɛ no mu ofiri ahohia kɛseɛ ahoro wɔn ntade ama na ahoa wɔ guama no mu gya no mu ɛka ahohia a nneɛma a ɛbɛ wɔ asesa no abrabɔ so a hotete wɔ na wɔn ni hɔ sɛ ɔte aseɛ ebinti na mo bɛ sɛ ne kyikyɛ mɔkɔ kyɛn mu sɛ yɛ Kristo ne ba paa ohu tuatua ho so na wɔsɛ wɔn ntwɛn mpira mbɔ dwaman kɔpɛ sɛ ɔbɛware na ahokyere wɔ ɛsɛ bɛɛdɛ bɛɛma bi so taataa ɔbɛ bi sɛ ma scholarship ɛni sɛ brother ɔbɛɛdɛ hallelujah amen connection bi tumi pie na kakyɛ sɛ wo de wudi ne wo bi wo de ansɛ wo yɛ watchman kan tu na yɛ ntwi fam saa yɛ bɛ ma percentage ɛni so yɛ Kristo o bɛ mbɛ ayɛ sɛ ɛyɛ wholesale adeɛ ɛna nipa bi atena ase na mehu sɛ wɔn nkoa ne nipa ne yi osi akwae na bɔnvi yɛde abɛto wo fa wɔ nim sɛ wofi fie sika yɛbɛ nte kora so ɔyere kora anyam nkura yi adeɛ bɛkyerɛ mu ɔma kɔ whole school yɛka sɛ school wohie sika no bɛndɛ medɔmo nyameɛ gye deɛ nafɔ mu o hallelujah amen sɛ nke wo pikyi na obi afa kwan bi so ɔka sɛ nsɛm no a wɔka no ano ɔden dodo nti gye sika wei na ɛda ne wo nsɛm no kakrama yɛ ɛnɛ asɔfoɔ bebree nsɔrefoɔ ma no bi ɛde sika atotɔ wɔn yes ebinom yɛ asɔfoɔ a ɛne asambagafoɔ ne nyame nkurɔfoɔ a ebinom de honam fam sika
power ama na ya ka o man to mo ntimi ka no grɛ o de ba wan sa hu de o kan kosi is he from Atadeɛ ba na show am da fu ko pekriso no e ye two versions international ye wo kuma ni Solomon village ana bo tien ga wa de chef no Shango ba de ni anche na ba ye ko ana me ka tell no say to ka ye ni say olo na wonim ana ka tell me say ye ni mo no o fra hunya kase no mo woni ni wona wo fi hunya kase ho wa Atadeɛ amana ho wa gwama no mo jare ma ho wa mo Atadeɛ amana ho wa fai gwama no mo jare gwama no mo jare esi wo Nyankopɔn he wana nim praise God amen and so wo wi ase na ba kristo mu a Atadeɛ boni a oboni fo bi ashaw no awurade bi yini yire fi ho de tin Atadeɛ ashaw yes to jama vo jama tutumiri kabra kristo wongwa jama Atadeɛ no fi nchai ọ̀pọ̀ vo jama na pe tutumiri kabra kristo na krono Atadeɛ Satan ade ahye wade bɔ krono so wan sakra obi bituma bo abutoku so yes ana kai wade pewo to bragizo nchai na monja no e kasa me mayesi ni banyina Shango ba le nida amen kabra le toso verse number 15 what does that yetiro wo Nyankopɔn he wana nim yenti no mo Nyankopɔn mu na wɔsom na wiane anadwo na wɔsom awiane anadwo de wɔte wɔn so bɛkata wɔn so na de wɔte hi wan so ba re bɛkata wɔn so Shango ba le nida amen enti wɔn mo obi fi ewiase hunya kesiem ɛbɔ ten labra bɔno atamuda wɔn nyina kɔdwo ma home yahome obiasha ntare fita Shango Yesu nida amen Yesu Kristo no a wɔyɛ nkɔgye fare ba no wɔn so na o shatare fita no bi enti na bi ka anmo mo nta klase ɛna ntubem enti Nyankopɔn no a wɔ shatare fita yes spiritual also ni nyina yɛ spiritual bi abɔfo hyɛ fita Kristo fi hyɛ fita onipa na sani a Onyankopɔn ɛpɛ so wɔgye okɔ ne hinem spiritually onso wɔde ɛtezai poto Revelation chapter 19 verse number 7-8 Jesus Christ yɛ hɔ Atadeɛ na ɛhyɛ no kɔ Revelation chapter 19 verse number 7 wɔatɔ sɛ wɔatwerɛ sɛ moma yɛ ne nye kaba mu ye moma yɛ ne nye yɛni ahurusie moma yɛ ne nye na yɛni ahurusie yes na yɛhyɛ wɔ n'animonyam na yɛnhyɛ Kristo animonyam ɛfiri sɛ aguama ayefuhyia no du na ayefuhyia no du na yɛyɛ siesie ne ho na yɛsiesie ne ho verse number 8 wɔatɔ sɛ wɔde nwera pa na wɔde nwera papa ahoɔ fitaa hallelujah amen nwera papa ɛyɛ bɛ ahoɔ fitaa ahoɔ fitaa ahoteɛ ya ahoɔ saateɛ ɛma ne sɛ wɔmfira hallelujah amen enti atamu da Yesu Kristo ɔba a atade fitaa na hyɛ no a ɛhoa yes Kristo ni wode ɛsɛ na ɛtia na wode kɔhyia no sɛ wɔhwɛ yie ne ɔma wabrabɔ ansa mfata wonkoa wabrabɔ ne nsuba bɔne bi a wɔyɛ no kakrakra nti no ɛbɛyi wadi atamu da yes nti sɛ wopɛ nkwagye a ti asɛm no fo sakra wadwen yes binom mode nyamsom akɛdɛkɛtamane a modi bɔne mɔ nsakra nsanka Yesu Kristo din da amen ɛberɛ na no Yesu Kristo ɛkɔɔ bepɔ so ne asomafoɔ no ɛkɔɔ yɛ nkɔbɔ mpa Matthew 17:1 Kristo ne nyam Matthew chapter 17 verse number 1 wɔtɔ sɛ ɛnansi akyi no na ɛnansi akyi no Yesu fa Petro ɛsiane sɛ Christ wɔyɛ nkwagye wura nti ɛti baabi a ne wɔtu anama no wakɔbɔ mpae na ne wɔpɛ so wɔyi ne tumi adi ɛde kyerɛ Petro ne ɔmu ne sɛdeɛ ɔteɛ ɛne heaven hɔ suban ne abrabɔ a ɛsɛ sɛ de tumi kɔ pie hɔ to ɔfa Petro ɛne Yakobo ɛne Yakobo ɛne Yohane ɛde wɔn kɔ bepɔ tenten bi so ɛde wɔn kɔ bepɔ tenten fɔ baabi na wɔsakyerɛ wɔn wɔ anim na hɔ mu de wɔpɛ ɛna Christ wɔsakyerɛ ɛwɔ asomafoɔ no anim hyerɛ sɛ owia nti Bible sɛ Yesu Kristo anim hyerɛ sɛ owia na ne ntade yɛ fitaa sɛ han ɛna ne ntade a ɛhyehyɛ no no ɛyɛ fitaa sɛ han hallelujah amen sɛ Nyankopɔn tumi nsane a ɛsɛ sɛ nneɛma nyina tumi sesa nti ɛberɛ a Yesu Kristo bɔ mpaeɛ a owura honhom mu no na ne ntade a ɛhyɛ no no ɛhɔ yɛ fitafitafitafita sɛ han na Kristo ɛde yɛ kyerɛ asomafoɔ no sɛ wabrɛ ba wobɔ no asase wɔ so no ɛsɛ sɛ spiritual a watadeɛ sɛ deɛ Yesu deɛ no ayɛ no bi wobɛbɔ ɛnkyɛ na Kristo ba hɔ ma watade nhoa ma watade nhoa ɛma bɔne ane nkeka nipadua hɔ na deɛ ɛbɛyɛ wo nipadua no saa na ɛyɛ wɔ honhom mu okira nipadua kyɛmɛ so amen wɔse na hwɛ na wɔsɛ ne ɛne ayi wɔn hɔ de kyerɛ wɔn nti wɔnsɛ ne ani a ayi wɔ mo ho adi ade kyerɛ Kristo ɛne wɔn kasae ɛne me kasae ɛne Petro bɔ se Yesu sɛ hallelujah amen ɛsiane sɛ ɛka ne sɛ Mose
ɛne Elia ɔmo wɔ spiritual being a ɔmo nso hyɛ ntare fitaa no sɛ Yesu Kristo no mbɛdi nkɔmmɔ a ɛsɛ sɛ ɔno nso transforming ɔn sɛ de asɛm nso teɛ Yesu no waba honam mu nti sɛ ɔne Elia ɛne Mose ɛbɛdi nkɔmmɔ a wɔmo no ba no wɔmo spiritual being ɛna ɔmo de ba ɔmo hyɛ ntare fitaa nti sɛ Kristo bɛtumi ne ɔmadi nkɔmmɔ a wontumi mfa honam nti ɛsɛ sɛ wɔ change ɛkɔ spiritual nti asomafoɔ no hu sɛ atadeɛ ɛhyɛ no no ahoa yɛ fitafitafitafita ɛna ɔne Petro ɛyɛka no sɛ Mose no di nkɔmmɔ nti brother nkwagyeɛ ne boaten atadeɛ Kristo de ahyɛ wɔ tene no ma hohoa wate sɛ nkeka mu a Kristo mu gya nkoa na ɛbɛtumi ahohoro wodi mfa so kiri nsi wodi mfa detergent nsi ɛnyɛ paro na asam na wɔ deɛ yɛre sɛ wobɛsakra woadwen na bɔne a wotimi no wotumi gyan ɔsɛdwafo na age hallelujah enti ɛberɛ a masɛm no bɛna wiem last quotation no yɛsie nyame ma ne adɔfo no ewiase ɛnkyɛ na kɔ na wiyɛ Kristo asɛm sɛ ɔba bɛfa ahotefoɔ ɛde ɔma kɔ ɔno ankasa no ahennie no medɔfo pere sɛ wo wobɛka nkwagyeɛ ma no ho na beregu ɔya nhyɛnka yɛ suro daa kanammerɛ na yɛ Ɔsɛnkafo chapter 9 verse 8 wato sai ma won tadeɛ ho abere nyina mu enti ɔdɔfo a wo pa nkwagyeɛ awurade asɛbini atade tonkura Kristo bi ahyɛ wɔ yɛfrɛ John yɛfrɛ Luke yɛfrɛ Bartolomeo sa Bartolomeo sɛ hwan so tiasɛ susɔ nanom ɛdin biara a wɔfa to wo so wɔ Kristo mu no bɔmɔden sɛ wabrabɔ a wobɔ no obɛma na yɛtere ne abrabɔ Chatare konkro Kristo di ahyɛ no sɛ meyɛ dɛ ma wo ntadeɛ ho abere nyina mu sɛ menka nkyɛw sɛ ba wo ntadeɛ ɛho abere nyina spiritual garment ɛnyɛ atadeɛ ɛhyɛ honam fam o spiritual one ma ne ho a abere nyina mu ɛma wo mpa wo tiri so na ɛma anointing so yadeɛ ba mpa wo tiri so wɔn konkro fi nipa mu a ɔbɛ honam yes nti wo konkro werɛ sɛ konkro ba mu a ɛna mo wɔtuma yɛ tiri nyadeɛ na ma spiritual garment na ho ateɛ ti ɛdɔ bɛ ma sɛm na sie no ɛyɛ futu mesrɛ twɛn firi bɔne ho na spiritual garment no wɔtumi anya bi ahyɛ Kristo di ne nhyɛn daa amen yɛn Nyankopɔn ne abankɛse yɛdɔ wɔ sɛ yɛhyɛ wo di konkro ne monyam sɛ nam akɔ wɔn hunu sɛ honhom matade bi hyɛ na sɛ ho bɛtumi ankyɛ sɛ gya bɔne yɛ nti wura Yesu yɛ sɛ kɔ so aka ne boa yɛ ne ntimi nya bɔne nya atade no ho ama yɛ na opi anya yɛra ba wo tumi kɔ so aka yɛ na menya ho de ntimi fa ka wasɛmpa daa amen amen yo ɛberɛ no aso wobɛtumi afrɛ aba dwumadie no so numbers a yɛde di dwumadie no ɛyɛ 0593 73 1473 0593 73 1473 yɛbie phone lines no atom wobɛtumi afrɛ sisi a aba ɛyɛ dwumadie no so dodo a ɛhwɛ media no so nyinaa number no nie ɛyɛ 0593 73 1473 0593 73 1473 0593 73 1473 0593 73 1473 no repeat ama me 0593 73 1473 and then number yɛde juma obi abala na so hello good morning sir me ba cho dinu baby akasa free hello otinka hello yes sir me ba cho otinka
nhyia wo so ne de line no Atadeɛ FM 99.1. wada ase bebre nyankopɔn nhyia network no hello good morning sir ibajo obi ni baby akasa free ibajo omi ni amenti we the guy brought Betty Namidi and I'm a boss, you know. If you do another so that you know, now you're close. Now, what the Atadeɛ show. If you want now, come on, I had a great David show. Now, no, I can say now, amen. Amen. When you be saying now, it will use it more. Amen. Obed nyankopɔn nhyia bebrebe ene nkranhye sama ode amaya na anopai obetime afra badwumade ne so 0593 73 14 73 0593 73 1473 True Faith Church International no kware gidi asafo a ye wo Sokoban Good Village. Hello. We international number. Hello. Hey, oh me, as we drink out. Now who are there? Atadeɛ FM. Oh, Chris, I don't call. You but you need to on pay. Amen. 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 Oh me. Amen. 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 Bye bye. Abusiafo eje so yada se yekofa ko free eye Luxembourg Germany obetime afre abadwumade ne so ma me nyankopon hia dwumade ne guso a ekoso ye obreka kra awe anim enti obetime afre abadwumade ne so eye 0593 73 1473 0593 73 14 73 na migusua ye twa afrefue na igusua de announcement no to aso preko eye True Faith Church International yemfa ofrefo hello yeah mama pacho good morning nyankopo adumo na so da uradi ase me pacho you dey baby akase free okay yo mama na cha me ntie wa no pay Atadeɛ FM 99.1. Amen. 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 Nyankopɔn hia wo be cha nyankopɔn hia bebre na o ma na adom no koso a ede won tra ya da se bebre number bi o ho a me ba chan yiwe pe ye de betu dwawai na wafre yo koso etie program no nyankopɔn hia obetime afre abadwumade ne so 0593 73 14 73 obetime afre abadwumade ne so sesia True Faith Church International Kumase Sokoban Good Village ana ene kwesera no pay mote yankai program no abaso amayaye awie last week Sunday ne shaase omuni mpa abokese no nya senketo apra nyakopon ye bebre e de amaye
dodo etimi ba ye nyina nyankopon hira mu nyina aboafo difo asambakafo adwontofo djuma aboafo nyina nyankopon hira obi bia na onkoso ama mo ngosra enye kese ni kuroni ba mabia aha ho wa wentima mabia no aha ho ne mo me esra o se edawu kwada bia no bombo na se be uba be pim ewo eye Sokoban Good Village Bola Junction eye osofo udifo sabakane osopani Jacob Bechi one kofara ba papa enado pay mi se dwuma de ewutie nyankopon hia nti edawu kwada bia no ene ye yempa boda kese ukwada bia ye no man ni nyina hia anopa no nkono ne ahye yempa abona se hia se ntempa ache kura no ewatu ne apon nti babia me anopa wuti ye free ye bia no babia Adeshe FM koka bia no dodo yes o share wo media no so Facebook ne TikTok ne nyina ne YouTube no bomodna se obetu anamo na waba na oni abaye asore oni ababe som onum asore bia konso a obetima ba na waba me abawosu na ye ne nyina asom Kristo enti ye Kumase Sokoban Good Village Bola Junction eda ukwere bia ene hia ebo mpaye ifiada bia nso watch night ifiada nwumire bia watch night no ye hya se ten na ye gina mu a ne abo apon yapon no miensa oba obenya ba bia da roshu bibia bi ho enti tuanamo ne bra na ye mompae number obetimi afre de ahwe ye kira kwae ene 0243 81 97 ana 56 0243 81 97 56 aha betime afre na enkontwetwe bia ho bia no nyabre ne adaje na ye no akasa nyagopo nhira enti sere meka no ebia na owo kan say sofulai o sa kwan susu nwa honom sa ne tepanom honom nyina area hofo ne nyina no oba prayers ne bia na waba bisi sofulai udu sofulai honom na no wura amenamu ho wo ko honom a o se ope ye atonsu Kuwait trotro ne bi atonsu Kuwait trotro ne bo furu bia waka che metri se obesi wo Kuwait Junction tieni Kuwait Junction aha nti wisi pe number na me tu dwa no frɛ number no 0243 81 97 ana 56 0243 81 97 ana 56 ana do free clan kwano susu him enkran tema wo ba befa edwoso area ho nyina bomani mu abesi Anoga Junction no nsi wo Anoga Junction wisi wo Anoga Junction ho no mu a eno susu filling station ho no na trotro gina ho no ma eba Wood Village ho nti ofu bia no aka che meeting se obesi wo Bola Junction tieni Bola Junction ti number no de eno ne didi djuma nti o pese no yetwetwe nkomo djuma de yedi o pese so ya sene o pese wo ba ho no mu a number no de me srew o frɛ ba ko na obi amfa koso afre kopin bra obinya ye because nyame adwuma ne ye nti number ni 0243 81 97 ana 56 0243 81 97 ana 56 nti ofre number no a baby a uti efiri bia no so baby a wo bia da wo de frɛ number no sisi a ofra ebetimi apeke ona ye no edin komo nti nyagopo enhira bafuru me nyina ha odifo sampakani Jacob Bechi na domunti ana yanya kwai ewo kasafidie so prophet oba yebo dinsa na yabo mu ase nyankopɔ nhira amen o ma nwosra no koso anya kese o ma ho bai o ma tumi na o ma nyinchere nkomfi ahode wom na de bia fa yanante na nyame asem no so inflow saa nso na ye ma me mata Bechi baby a wo bia o batampa nyankopɔ nhira koso akura yemu nyankopɔ nhira bebre na onso omo ne mofra ne nyina ho bai ye odifo sambakano Jacob odifo Elijah nyankopɔ so nhira Wood Village asambakafo nyina nyankopɔ nhira musame God richly bless you junior ojawra ono so ha nyankopɔ nhira ma nwosra na enya kese dwumadi aye die ye hiamoa Atadeɛ FM
ene de manka dia ene nka mama kora nkeye aha de because dwumadi a mframa ye kasa mu sika enti ye be sere nyame ma ne adofo no ye sere mo me support ye da bi wiase kro no boni afa wiase amasisi nipa hia adwensakra nipa hia nkwaje enti mana mfa wo so na enti ka sempa no nko yenim na odo kakra wa be support a ne ye kan nyame asem ne obi sakra nyame so abua wo eno ko timi de nipa ko nkwaje yes so bua nyame adwuma eno timi de ko nkwaje enti nyame ba number bi tu gana mobile money number 0243 81 97 and 56 they go here Facebook ni nyina number ne da so edin baba Jacob Breche enti usani sika na pe na wafre number no na yede nyankopon di adawase abompa e de amaw nyankopon so bekoso a ehirawo enti nyankopon hira tiefo ene adofo no nyina Kristo ya domo a o kire nyumre yesa ewo life so anase ye badwumadi ne so ewo Atadeɛ FM ye ba be preachi e kire nyume 8 to 9 yesa wo afidie so ana kwesiara no pa bia so anopa 7 to 8:30 ye wo afidie so e de nyame asem eba nyankopon hira tiefo nyina nyankopon hira dodo a Ɛhyɛ ewo media no so monko so ana munti Atadeɛ FM kofar ba si o Mr Fobi baby a wo bia wonu badwo efo nyankopon hira yakra mo Kristo ya atuma kuada wei eni ehia wo Sokoban Wood Village Bola Junction 0243 81 97 56 for number is here na you komo off air. God bless you all. Atadeɛ FM 99.1.